na watching you ya intem. That's a ne yare ne nyina no na watwe me ntam na busua te se modehye no yare. Concern the fact say bigger place in the busuafo no bi e clash here na eventually busuafo no bi so aba mountain ever be true e dey actually Ghana for nyina momo we say bi so say bi enya ado one more tea ne yade at the 2 weeks before say obi e she be doing Na watching you ya intem. That's a ne yare ne nyina no na watwe me ntam na busua te se modehye no yare. Me patwa. Okay. Na wadarumo se nidie mu a motiye no na wose yare be na ye no. No kwasem se baba nankasa ofre na se ne be ya obenya kwan na woni wadi ntomo no aya na eya edu a be fe no se ofa me ya de nti mi wi a me fere nti emma wonti ni ansre yare akotin ena yare na no yare ni o se ni obi wo no ofre na o se ofa me home fame o ede na ye o obetini atase bi a malaria na se fever but ubi sana onka nti na wa ma abusua ehu yare potia na ha no ba mo de mu ti ya ne se o ka sem se ne ho mfa no na wadaruma etino sabri ya sabi o twa na chi hwe dan me yesho so wasum egugu nkomodi ya kokokoso ene ne interviews bi a woyeye ya ansa na asemi esie me pacho mo hwe bi na mo ati bi nso no consem say me ankasa de me hwebi ate na me say yes baba to say yes we to say but enoma aya na me mfanya asem let's say what is bi a wono ananum asem o kan video mu se sebi onipa dasani na etu anamo se sebi wo gene craft ni nsem wo honhoma kwan so a ohun dwiru ana ohun bedwiru ebe ha me ebe no nwan so na etino abusia wada manti say eyimfa ne say ekoba ana say mas ebeda abusua nim say ne kwemu modehye no nsem a no wo kanie say eye nipa bi na na ehyehyehye ne yare na chi ne ni wu achi ne nsem no nyina ekokokoso na ebe tomo nimu a wada mo ye na mube ya fa ho eba ne sa abusua betra se na ya dwen ne efata ene ne ese okay na watching you ya intem. That's a ne yare ne nyina no na watwe me ntam na busua te se I say baba story I think I know for ne offer and eventually accident can say o kaso no ka no o fra oni adaje ko de bekasa a church see mo fa ya de bi am be for line a lot of people are like that you see nation Dai baba wo de ya I too quick abrante no ho odin isanye onipa na be ne bonya na nkata am nso nsa da bi ameka che bibini a yawo se wabibire na yifirim no ade wo so di jam pa ye ma yale se aduru ya haban konim se ya adwene ntimi ndu abrofo na haban no kura abrofo abagi adi pala ne topa ya monum nya twetwe haban mu nsuo pusa haban ya mo nom de afa abefo kwa so de abremo okay tini yesu so na di do sija so wo ko ansakura no ko school o di aseti da bia ye kama bare ne no ya the teachers na dan na bosomsem ama sabe onipa yare ne ohun sade na de ban ni a honhom bia chiwade ya haban na nya haban bia so na timi honhom bi edi se honhom bi na aba wo so adutu atu nipa omo wo ade udi ko mu a ye beto adu be di poison and take place wo so ni nyina ye haban kuro ya na ye de ye ti oni abi wo a
etu a yɛtu yɛ wɔ haban yɛ ka already etu a boba ntimi wura wedi onim ni nyina awurade hyɛ da yɛ di gyae yɛ ni nipa na ɛbɛtena nsuo no aha ne ha ɛna nnua a yɛdi ahodoɔ nyinaa bɛfifi ɛna nnua a yɛdi ahodoɔ nyinaa bɛfiri na hahan mpo na haban ne deɛ ampo na abansa ɛbɛso na bosu ɛso na bosu mi mu ɛfiri sɛ ne nsuo no kronkronbea no ɛfiri asere kronkronbea no ase na ɛfiri na n'aba bɛyɛ aduane na n'aba deɛ aduane na hahan haban deɛ ɛyɛ duro Ezekiel 47:12 eti na do na ba aduane die nti ubedi ne mo na haba no se ye do don pese odi aduro ni ye bibia ibi mo dia wa he ni pe kura ye won haba bi wa won pe okay dise akomo bo obi so na de sa aba ne kan mo ntimi ma ne nje bi adie bia wona de ban baga na agoro ye dedodo oye ni adan na bosomsom usu ni mabosom ne de aya wu omukira wa wu ze nipa we ade te na ya ju ni different dada aye timi trauma ade bi etu ya sesa ye mu bebre ba heti ya ye mfa busi anya hwi biem o fe na so benya adade ohoi ade na ya ye ho sa no anyale won ya na busi ati ni 2 weeks pe na abusia anamu na wo kano na se no kwa bi wo papa ka fra o na wo kana emra say asana sana say be 1 year ni as won said that yeah so I confirm me abusia no wo ka say like why for almost 1 year wow nobody know about it 2 weeks be no mote ye enamfo hwo mbehwo ne ni awofo be ye no difference re de yen so what ni owo ase ade ato ode aboso obo eni adamfo no okọ adwuma ba na onyamfaso bi ode kakra to afa wo ba wo betu na mo kodi se ho be yedin se abusuan nsam na akoda e bi anka ahoden aba na ati akontom sa na wo bre de sa wuko resre eni ba bi wa yemma yanin kofie yembo nkom tin ko we yachi e da se bo a yenya ahoto ebetuma beto ane ayeye so say Rodi si sasa for Rodi si godina kwan so na hwe na musa tete ati na musa mu fie abakosem na kwampa ne ba ko a kwampa da ne faso munya ahomia ma e basa benya ahomia ma okra nanso aba spirit say on faso Jeremiah 6:16 eno na akọ wie we yo e fie de se won po masem kra sem si akofie se obusia na no ese almost you free menyi ni abusia betimi ayama wo no adamfo ntimi nye na mfo mako na timi take that risk etiesi akofie e dansa bo ma me be no am wadibi e dansa bo obetole akopɛ bosia de lolpe kochina kɔhwe ade na de ban na ntina bonti na wu na wunnim ne wu ya ubenya na emuama bibia nkotote na ofamo nso anya ade o ma fa nisu so ofre na o ma antene ka ba ya ka cho so yare ni so ma antene nka kora nipa na ofre esi ne so no busa bi o na locate u de hia so de hia yare no TV aduma na antene nka biom bia o so hu se yare ne yare the 2 weeks management wana mo bia ko disu ebe uda bi man trust ne ho hia mo just on na akoye ye okurum wo mfi ndi mo so mo mfa ne ho da bi oti ase na meka jo se on hwe wo mpo a se wo su gina bia ka se mo fa ase ne baba spirit e mo nyam foforo die besre ye mo ntua na mo tete sa mfa support na ye sunsum ne ye kra ni mo mra nyam na ye ko ye tima ko akoye ni abika che bibini se memfa mpaibo ni agoro ne mfa haban so ni agoro mamoni na ho na monwe na wen efiri se utamfo bonsam no nam sejata no bubom no yehwe de obenya nam yehwe woni pa bi amene no ono na momfa gidie nyina wo pinti ono nti na ya momfa mu gidie nyina pinti na munsi ne kwan efiri se munim se amani hunu na ara no de matum amani hunu mu no de ya to da 1 Peter 5:8 ne nipa ode wato amani hunum de yamfani ni agoro sa di fagidie gira pintin ne sine kwan e wo ho no ansa me pushi ubiem tina me se ya wada bia ebna da bia bra ye mompae na bonsam ne nam nani abre obubom se jata pu bia bra no
Ebeka 3 months amia be di buru nya. Wo do tia be wuni nsemu na be si. Yes, so. It is all the better na ma na be fo abobo anu ansa na wani aba ho so da wa wo so. Awurade nye ye boafo. Omfa baba kra ensie yie. Ompega na basa ento ye kra so. Oma ne bambo mmeye. Awurade ma enkwagye mfam ye ho. Na oma ya hoode na yebetim de adi atamfo so. Owo nkwagye mfiri abodabo. Na edene.